Hallelujah. I am rain so I am ready person. Yes, some for afraid. David says so I never binti. The senti I yeshiano. Answer the bija kasamono ama yesuma for. And I do want to himonsa niema wakwaba. I am as a companion for. I saw for ne wa yire no musu nyina wa mumma mu nyina akwaba afi etwa to kra ne se yesomafo Samuel ose Asante area head and executive council member and RCC coordinator and mama Litbet nso wa mummi enhira papa it is often e pese jai akasemu ne ma yesomafo na sentia ofreye no ehu na atwas. Praise the Lord. Praise the Lord. I want to say we yesumu. Yanso yehu ye yesumu. Amen. Shoni enu na mana finsha pa kese. Na ka chen se nyame hia no pa se enwumre watimi aba. Hallelujah. Yɛda nyame ase ɛwɔ ɔdom a ɔde adom na sɔre ɛne ɛkwan ahorow a ɔfa so ɛdi hyira yɛn na ɔhyɛ ne din anuonyam ɛwɔ yɛn abrabɔ mu ka ame kɛse paa. Ɛnɛ yɛkɔɔ RCC Greater Accra yɛkɔbɔ mpaeɛ anɔpa yi na me bia no na meka kyerɛm sɛ afi mu no mehu sɛ anigye bi awura me mu. Hallelujah. There is a kind of joy that is moving within me. Na megye di sɛ ɛyɛ anigye papa a ɛkyerɛ nyame ne dom ne dɔ ɛne na yɛmi a ɔwɔ ma yɛn. Hallelujah. Na megye di sɛ saa yɛmiyɛ no ɛne saa ɔdɔ ɛne nneɛma pa a nyame yɛ ma yɛn no wososo woka ho. Hallelujah. Nti afi no
ade a yɛhwɛ no mu kwan sɛ nyame bɛboa yɛn na yɛwura afei mu no ade bi a ɛyɛ yɛn agyapadeɛ no yɛbɛtumi afa na yɛde bɛtu anammɔ na ɛbɛhyɛ nyame anuonyam ka amen. Anwummerɛ yi sɛdeɛ yɛabɔ nkae dada no botae kɛseɛ paa si yɛni so. Yɛnim sɛ ɛnkyɛe ɛna nyame nam ɔdom so ɛma yɛ vision 2028 na ɛnum no soso no yɛnya vision saa mfie num no nyame san boa yɛn ɛma afi biara wɔ mfie num no mu no ɛtumi nya botae bi ɛde si yɛni so. ɛno nti no yɛwɔ botae foforɔ a ɔde ama yɛn a saa botae no ho asɛm na yɛpɛ sɛ yɛka ne titiriw ɛne sɛ yɛbɛhu adwempa a ɛtae saa botae no akyi na aboa yɛn sɛ yɛyɛ akannifoɔ wɔ ha yi no na nyame de ne mma ahyɛ yɛn nsa a yɛhwɛ wɔn so no na yɛne asɔre no nyinaa ɛtu anammɔ no nyame bɛtumi afa yɛn so abiebie deɛ nyame pɛ sɛ ɔyɛ no so de akyerɛ n'asɔre na nyame nam so de hene ɛma asɔre no atu mpɔn na ne titiriw no so ɛmma kanehyi area yɛnka akyire ɛwɔ biribiara mu ka ame kɛse paa. ɛno nti no brɔfo kasɛm no yɛsɛ the rationale or rationale for theme 2024 rationale for theme 2024 sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛnim no yɛkɔ so no botae ne yɛbɛsan abɔ so a people of God unleashed to transform their world. onyame nkurɔfoɔ a ɔpie ɛwɔ nam yɛ so sɛ ɔkɔ sakra na ɔkɔ sakyera wɔn wiase ɔkɔ sakyera wɔn ewiase amen. na mehyɛ aseɛ firi vision 2023 mebobɔ no ntɛntɛntɛm na afei yɛde aba bɛwura team no mu na yɛaka ho asɛm deɛ meyɛ yi ɛpɛ sɛ metwe adwene si biribi so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya flow no baabi a yɛfi ɛne baabi a yɛrekɔ na aboa yɛn ama yɛtumi atu mu anammɔ. nti vision 2023 sɛdeɛ ɔde maa no possessing the nations, equipping the church to transform every sphere of society with values and principles of the kingdom of God. And it said yekofa amai sɛ ɔhyehyɛ yɛn sɛ asɔre na yɛtumi de ɔsoro ahenni mu ɛne yɛn ne nhyehyɛeɛ akɔ sakyera yɛn wiase anaa mmea ahoroɔ a yɛwɔ. nti ɛno na yɛde si yɛni so ɛwɔ mfie no mu a ɛdi kan ɛwɔ yɛn somafo Eric Nyamekyɛ ne chairmanship ɛso na ɛno emu no nyame nam so ɛboa yɛ bebree ma dwumadi ahorow bebree ɛkɔ so. botae ahorow a yɛkasa faa ho no ntɛntɛm no deɛ ɛdi kan no yɛ I will build my church, that is 2019. 2020 yɛkasa wɔ a glorious church to possess the nations and onyama sɔre a ɛfa aman. 2021 a glorious church revived to possess the nation and onyama sɔre a akenyan ne ho na ɛkɔ akɔfa ewiase. megye di sɛ 2020 team ne 2021 team ne yɛnim sɛ nti a nsakra yɛ wɔ mu no yɛ ketewaa bi nsakra yɛ wɔ mu yɛ revive ne nyinaa ne covid na ɛbaeɛ no. nti 2020 no yɛntumi ankasa yie ɛwɔ glorious church to possess the nation no ho. ɛno nti no yɛkɔ yɛnim 2021 no mɛfa sɛ no aho ne yɛkasaeɛ na mmom kasa bɛhyɛ mu no ɛyɛ revive ɛkenyan ama yɛtumi akɔfa aman. A glorious church revived to possess the nations. After 2022 equipping the church as an army to possess the nation. Sɛ yɛhyehyɛ asɔre no sɛ asraafoɔ na yɛbɛtumi akɔfa aman. na afei 2023 a ɛnkyɛ yɛ koraa no repositioning the local church for maximum impact in the nation. Sɛ ɔde asafo no ɛsi hɔ na yɛnyɛ nsunsuansoɔ kɛseɛ ɛwɔ aman mu ka amen. dwumadi no ɛkɔ so no wobɛhu sɛ nti a bote ahorow yɛfa yɛ nyinaa yɛfae na ne nyinaa ɛleadu into vision 2028 no mu na emu adeɛ no nyame atumi ama yɛ ayɛ ahyɛ no deɛ no onyam. slogan a yɛde si yɛni so for vision 2023 no ɛyɛ possessing the nations, I am an agent of transformation. Momenka 2023 DNA. Possessing the nations,
possessing the nations. Yefa amai me yensakraye bofo ka amen. Na numu no nyema bi a eho hia ya ye bo no pakese pa de di kan ye equipping sa ohhehye yen ana otete yen. The tosumienu the dual purpose of God. Asoro no botai ahoro mienu a na esi ani so a eno so ye ka eho asem ewo sa emfie ana 2023 vision ni mu, that the church is called out of the world to belong to God and sent back to the world to witness and to serve. Sa asore no won a Nyankopon afre won abeka no ho na afi nyame asado akọ wiase se onko di adanse na afi onkosom ka amekese pa nti nyame de ye ba ne nchen na osan de yakose yenkonkosom. This dual purpose of the church is very, very important. Now a key also for Vision 2028. So what sa dual purpose of the church yasia ebe man ye pese ye no obetumi ate ase ye ahye nyame anunyam. Eni nti nyame de kan afa ya ba ne nchen se emeye ne dia ye ba ne nchen wie ye no ona modom so atete yen na afa o release yen se yenko wiase yenko dia dance na yenko som. Nti eno na yedi see eni so the dual purpose of the church. Afa so overall goal na esi eni so no in the coming years the Church of Pentecost will strive to become a church whose members go to possess or take their nations by influencing every worldview, thought, and behavior with kingdom principles, values, and lifestyles, thereby turning many people to Christ. In the coming years, the Church of Pentecost will strive to become a church whose members go to possess or take their nations by influencing every worldview, thought, and behavior with kingdom principles, values, and lifestyles, thereby turning many people to Christ. Ka amekese pa. Nti eno no na de wo ya dwemu ni se emfie ahoro a ewo ya nimu yi no megidi se emfie du no kra twam a na chi ane de ekonyina no Church of Pentecost bebo modern se yebetumi ama ya members ebetumi akowiase na fe nyame afa yen so akọ to influence the world. Oba fa yen so influence na ebeka no twi ni sen yebetumi akonya nsunsuaso ewo kese ewo wiase ewo world view adwen ahoro a enipa wo eni se de enipa hu ade enipa adwen ahoro behavior esu ahoro a ekoso no yetumi de osoro hemamu enema akosakra saa nneɛma no nyinaa a yɛde yɛn nhyehyɛeɛ ne yɛadeyɛ ɔsoro ahema mu adeyɛ ne yɛabrabɔ a yɛrebɔ nyame bɛfa yɛn so atwe bebree de aba yesu nkyɛn. Nti nea yɛyɛ no nyinaa no botae kɛseɛ a ɛwɔ mu no sɛ anammɔn bi a yɛretu no ɛwɔ sɛ amonɔntuo no akyi no ɛwɔ sɛ nyame fa so gye nnipa nkwa. Hallelujah. Indeed, after every step, God should use it to save people. I was saying, "I'm a fa edijini pankwa." And only adia in here. And now they do be a can once some no they yentimi canning the 25 commitments. Near what they friend 25 commitments. I know they see any so. Yeah, she said, "Yedibe juma." And no, meaning now your old diary simu into old diary be able from the no. So 25 commitments, no. Amen. Nti eno ena edi twa emfie num no na emfie num a we animu no ena ye kasa fa Vision 2028 ho the year 2023 up to the year 2028. Now Vision 2028 no brofo no was possessing the nations. Na say we phase 2 and a second part, unleashing the whole church to transform their world with the values and principles of the kingdom of God. Possessing the nations, unleashing the whole church to transform their world with the values and principles of the kingdom of God. Where a tip I made any baby at that interview. Yeah, a softful interview and check.
na enum no yebisa eden ne vision 2028 na obi agya possessing the nations no start here free unleashing into kai also unleashing until yetie kakra na for ya correct one but it must start from possessing the nations and sana waba unleashing unleashing the whole church to transform their world with the values and principles of the kingdom of God. And it's a yefa amai nia etoso mienu na hano de asafo nyina epie ewo nam yeso na nyame enam yeso enam osoro ahenie emu niye ne emu nhyehyeye de asakra yen wiase hano de hia yen pa no yen ewiase nti enye wiase yen wiase nti wo wiase ba bia wo asori dem okra ye we no wo wiase obetima ye bibi a ebetima nya positive influence obetima so ye bibi wo ha ye negative influence nti ba bia wo bia no that is the world that we are talking about nti sabra wo ha ni eden na wo ye wa ha ebenya nsunsuaso papa wo bia brabo so ebema na do nyame asum nyame aye de nyame pese oye. That is what we mean by our world. Nti ba bia wo bia wo adwuma mu wo toniema wo yo bia wo sua etiye ana wo sua adwuma bi wo school ade bia wo ye bia wo fie wo hwɛ sɛ nyame betimi afa wo so na wo wiase na wo mu no nyame afa so asiesie e de ahye ne de anu nyam e bɔ mpa ye sɛ nyame bɛyɛ yɛn saa. Amen. Na aha no slogan no eye mienu eye vision 2028 said the enim no de di kan ye tetede no possessing the nations. I am an agent of transformation. Now for your second view, possessing the nations, transforming my world. And it's sabri no you can possessing the nations are there yekan and then abey adwuma. Amen. Enti moma yen kan kakra ye kan afrisro possessing the nations, possessing the nations. Enti yen san sha sebio possessing the nations, possessing the nations. Amen. Enti twi no ye kasa ye fa amaya me ye nsakaye bofo ye fa amai me sakra me wiase. Amen. Enti yen ka twi de no ye fa amai me sakra me wiase ana me sakra me wiase. Amen. Enti eno ne vision 2028 no ne nyeso ana slogan a odi amayan a ye de be ye adwuma emfie num yi mu na ade ba akwa pese ye hye ne so no se ye ka both visions a ye vision 2023 and vision 2028 impo a free asori ya hyase eba ye woni ma bia esi ani so se asori dachi e bia be hye da ka ho asem ye de di kan de friend vision statement asori no anisa di hunu ben and the crying. And I want mission statement. Mission statement no so I te say sani so ade hunu no. E kwa be na ye fa so a ye betimi aduru ho. Hallelujah. Na sansem mienu ehia asori pa. E wo say yetimi ya na member bia etimi ehu sa ensem yi. Mehu say wo Kaneshi Central ha no wa chro e de abobo steps no ho nti wo ba wo hu. Ma kire asofo no say emomoden say sa vision statement and mission statement no local assembly bia ye betimi atro no fe na ye de atetare ya sore dem na members no ye kan no na ye hu ne esi ani so sa asore ene anamo ahoro a asore ne A2 into vision statement no or say to become a global Pentecostal church that is culturally relevant and vibrant evangelism, church planting, discipleship and holistic ministry. To become a global Pentecostal church. And to be on the side, so I didn't say, you better Pentecostal, sorry, I have we are singing, no, a year. And Yako Riasano and Yakwani Yakokeke. Nemo is part or it is an aspect of the vision of the church. A sorry, no, a idea, see, and so, Yahweh. And to a church of Pentecost, and they were a mine, bear or ha, and you know me a chile, Agana and Kahua. Let us say, Sa, a mine, and we are saying, and who ejumana ye it is part of our vision statement that is being fulfilled.
So to become a global Pentecostal church that is culturally relevant in vibrant evangelism, yɛhwɛ sɛ baabi a yɛwɔ no ɛhɔ ade yɛ culture na ɛwɔ hɔ no yɛbɛtumi de ayɛ adwuma na yɛabɔ mmɔden wɔ asɛmpatrɛ asɔre entity ɛyɛ planting churches ɛna discipleship na afei holistic ministry no ebi ne prisons a yɛkɔ ministry to the needy ɛne saa nneɛma no nyinaa ka holistic ministry no mu nti wobɛhu sɛ ade bi asɔre no yɛyɛ no saa de yi esi ani so ɛna yɛyɛ daakye yɛbɛto ɛbo ase aka ho asɛm yie yɛ mission statement ɛyɛ we exist to establish responsible and self-sustaining churches filled with committed spirit-filled Christians of character who will impact their communities. We exist to establish responsible and self-sustaining churches filled with committed spirit-filled Christians of character who will impact their communities. And it's like your say, Nami ebetimi afa yenso, ebuebue and soria, one kasajina or nine so. Self-sustaining churches. Young fair who to be also. Inti ye entice ye ba for ya ni nyina wo say ya sorry igina ne naso e ba sanka yankofo bi meka e be kanya me asem e ba asori mu ntutu ya yankofo bi meye e be ye mu ntutu ye sa ne mani nyina no is part of the self-sustaining agenda of the church. Yes, filled with committed enipa e wo mu no ye committed ye tu ye ho ache na fe ho konkon enso ahye ye ma ye wo esu papa nyame nam yɛ so ɛma anya nsunsuasoɔ ɛwɔ mpɔtamu ahorow a yɛwɔ ka amen. Nti wobɛhu sɛ anisuade hunu mmienu a yɛde ayɛ adwuma vision 2023 ɛne vision 2028 ne sɛdeɛ medical aka no in fact ɛfiri makino abrɛ so no saa anammɔ yɛ na yɛtu a yɛgu so ɛtu sɛ asɔre nti sɛ wowɔ asɔre mu na de titiri woyɛ officer it was a vision statement of the church and the mission statement of the church. And I was so in fact, the vision and the mission statement, we are doing I was so good. I was so good to be shower. What is our vision? I was so everyone straight. What is our mission? I was so everyone. And then Tina, your person, a timid bobo, young sorry them, na yet to me, Akika, Ashingamia, Yam, amen. Nti ebrepamu no yɛbɛyɛ ho adwuma nanso yɛakan no wohwɛ daris nyinaa ɛwom a wobɛtumi aka na ahyɛ nyame anuonyam. So what is the rationale for team 2024 rationale na adwen bɛn ɛna ɛtɛkyerɛ sɛnea yɛaka no botae no yɛ a people of God unleashed to transform their world. Nyame nkurɔfoɔ a wɔpie ɛwɔ nam yɛ so na ɔkɔsakyera wɔn wiase. Nyame nkurɔfoɔ a wɔpie ɛwɔ nam yɛ so na ɔkɔsakyera wɔn ewiase. Amen. Nti asanka mmienu a ɛwɔ hɔ no ɛyɛ 1 Peter chapter 2 verse 9 ɛna Acts chapter 1 verse 8. 1 Peter 2:9 and Acts 1:8. Brofo no 1 Peter 2:9 say, but you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praise of him who called you out of darkness into his wonderful light. But you are a chosen people, so that the people of God, until you are a chosen people, a royal priesthood, a holy nation, God's special possession, that you may declare the praise of him who called you out of darkness into his wonderful light. Nti ɔka kyerɛ yɛn sɛ yɛyɛ enipa a onyame ayi yɛn, yɛyɛ ahene asɔfokuo, yɛyɛ ɔman kronkron, enipa a yɛhyɛ da ɛyɛ sonko ɛde ma nyame sɛ yɛbɛtumi aka nyame ayɛ yie ɛde akyerɛ nyame a ɔfrɛ yɛn yɛbɛtumi aka na ayɛ yie ɛde akyerɛ wɔ wiase a ɛwɔ esum yi mu ama wahu onyankopɔn ne kanea ɛyɛ wanwan no ka ame kɛse paa. ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu Acts chapter 1 verse 8, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem
and in all Judea and Samaria, and to the ends of the world. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you. You will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the world. Na sa hon konkron nya ba mso a mubenya ahoden na maya masempa kafo ewo Jerusalem, ako Judea, Samaria, ene ewiase ano no ha enyina. Enti san sempo mienu no ene tai 2024 timu no etai akira ye hwese ye de eye adwuma ahye nyame anunyam. Enti first one no eye 1 Peter chapter 2 verse 9 no atwen adwen edisi se yeye onyankopɔn nkrɔfo ani gyina bia nyame de agina na fe asomafo nnwuma no amehu se ye pie wonam ye mu no ye hia ho konkron tumi a ebeka ye ho na ye de betu anamon ka amen. Na de pese ye di kan ehye ne so no se emfie no mu a etwa mu no onyame ade entitiye anasa ye hyehye equipping na edisi asɔre n'ani so ebre pese ye fa aman. Nti yama no nwa yetirim say the first 5 years was equipping, was siesie yen or hyehye yen. Nti ade bia ye bia adwuna na tachire say ye di siesie ye ho nyame nam so hyehye yen. Ade nti na ye di siesie ye ho, ade nti na ye hyehye ye ho adwuma bi ho ka amen. Obi a wo school na wo wi a ade a wo sua no wo de kwaye adwuma eno nti na saa mfie num no ye di siesie ye ho eno ne ade a ye di kan eye eno nti no ye bo modern say we have forcefully but carefully drummed home the fact that Christ did not come to save individual sinners but to build a community of believers called the church. No numuni ehun se enkwaji a nyame de maye no enye se obaji nipa bia keke ewo se ebenya nkwa ana woji afiri ebone mu na mmom nyame eje ankorankoro no na nyame adwene no botai se opese onya eko bi a ye be fa won se asori. Nti enkwaji a nyame ji ye no nyame ji we wo ha no agi we wo ha no akan aboma yeko baako a ofre yen se ebebomu aya asori. His intent was that through the church the manifold wisdom of God will be demonstrated to the forces that govern nations. Na nyame adwen a owa eniti ema oboaboa ya no na ode ye asori ne se nyame pese ofa yen so na nyame nimdie ni nyansa esombo no nyame afa yen so adanadi e de akire wiase ene wiem atumfo ka amen. And once you are in the church, once you are part of the community of the church, God wants to use us to demonstrate his wisdom, his marvelous wisdom into our peers, and then into the spirit world. Ode ebekire wona ewo hunhumu ewiase anase ahomone soso. Enti no se nya saa dwen we yetim se nyame aboa ya no sa yenya asore na onfa ye so nan nyame nimdie ni nyansa ede ni nyame ni die ni nyansa nyame asem ye se de nyame te se de nyame suti ene se de nyame pese o ye na ade sa ne ma ni nyame pese ye danadi. Hallelujah. Enti ye danadi e de akire ye nuanom a ye no won ekoba a wo ye wiase na fesu ye sa danadi e ma wiase mu atumfo enso so ehu se nyame bi wo ho a oso na oye kase a ye boni din a or say ope baby fa ka amen. Enum susu no ena ye hun say we also brought to the fore the dual purpose of the church. Maka ho asem deda nyame fa yen aba ne ho na fe wo sa soma yen akowiase say yen kodi adanse na yen kosom afesusu no to be an effective factor of change in the hands of God. We have taught the church, we have taught that the church must be credible, thus trustworthy, a glorious church. It must be beautiful to be looked upon by the watching world. Now said ebeya ye betwenye nsunsuaso kese e wo wiase no emfienum no ye kyerɛkyerɛ ma ye hu sɛ saade ye no ebetumi abaso a ɛwɔ sɛ ye credible church asɔre a enipa betumi agye ye di enipa betumi de ye ho ato ye nso enye sɔre nyinaa na nkrɔfo tumi de wɔn ho to wɔn so
ɛnyɛ agyidifoɔ nyinaa na nkurɔfoɔ tumi de wɔn ho to wɔn so, but yɛkyerɛkyerɛ me ehu sɛ as a glorious church no ɛwɔ sɛ ɛyɛ asɔre a nnipa bɛtumi de wɔn ho ato asɔre no so, na kyerɛ sɛ ade bi a yɛreyɛ no yɛbɛyɛ ade a ɛbɛhyɛ Nyankopɔn din kronkron anuonyam. Nti ehu sɛ ɛwɔ sɛ asɔre no etumi yɛ fɛ ɛma wɔn a wɔgyina baabi a ɔrehwɛ asɔre no, the onlookers. Nti yɛyɛ wɔ asɔre mu no na nipa bi atwa ho ahyia a ɔrekɔba no ɔhwɛ Church of Pentecost, ɔhwɛ sɛ na yɛkɔba daa yɛhyia mu bebrebe all nice ɛne deɛ ka ho a sɛ na ohu yɛ sɛ yɛ asɔre a ɛfɛ. And that is why we spoke about the glorious church and anuonyam asɔre no, sɛ de bɛyɛ a yɛbɛtumi apie sɛ asɔre a nipa ehu yɛn a obehu nyame anuonyam ɛne nyame kɛseɛ. Hallelujah. megye di sɛ ɛno nyame ayɛ na deɛ ɛnya nyɛ yɛ no yɛbɛhwɛ sɛ ɛbɛbam saa ka amen. Nti ɛyɛ ade a yɛbɔ ho mmɔden. We have also encouraged the church to see itself as God's end-time militia to possess the nations. Nti no yɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛma asɔre no yɛn nyinaa yɛhu sɛ sɛ yɛyɛ nyame asraafo a nyame siesie ma ɛberɛ a ewiase ɛkɔ na wie yɛn no nyame bɛtumi afa yɛn so ɛde afa aman ɛde ahyɛ ne din kronkron anuonyam, equipping the church as a military, as soldiers of the cross. Afei yɛhu sɛ, which is last year, anticipating that we will be launching full scale into the world, we brought to our attention the need to reposition ourselves by paying attention to the real or supporting echelon. That's the local church. This was to enable the local church to continue to serve as an equipping center and supply the needed resource and energy to the fighting echelon as we launch into the world. Ahano inti afie twemo no yehu sɛ esan de na we yani so sɛ yɛpɛ sɛ asafo no pie ɛwɔ nam yɛ so no inti ɛma yɛ agen sɛ saa na te de a ɛne asɔre no yɛnyina hɔ yi. We should reposition ourselves. Inti sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛwɔ mu a ɛnya, let's look at it. Moma yɛnhwɛ na yɛmfa yɛn ho ɛnyina hɔ yi. Senti a yɛna yɛyɛ saa ne sɛ na botae ɛwɔ yɛn anim sɛ mfie num a ɛwɔ yɛn anim no yɛpɛ sɛ yɛtu anamo bi epie. Nti sɛ wɔasɔre dɛm yɛtumi gyina yie na yɛtumi hyehyɛ yɛn ho ma nneɛma a ɛnyina yie ne nyinaa yɛtumi de tutu yie a afei deɛ yɛtumi tu anamo kɔ ɛwɔ nam yɛ so. Hallelujah. Nti wobɛhu sɛ botae ahorow a yɛde ayɛ adwuma no nyinaa na adwen taakyire ne sɛ ɛwɔ sɛ asɔre no pie. Nansa na asɔre no bɛpie no nneɛma bi wɔ hɔ a wɔsɛ yɛakwapi yɛn ho yɛde sisi akwan mu. Nti saa bere no equipping no yɛayɛ awie no a yɛde asisi akwan mu awie no afei yɛpɛ sɛ yɛkɔ ka amen. Nti last year was a year of repositioning. Na yɛhwɛ sɛ ɛberɛ a yɛrekɔ no yɛnya asɔre no hɔ yɛbɛtumi asiesie nea ɔsɛ yɛyɛ wɔ asɔre dan mu biara na yɛbɛyɛ na ɛno no ma yɛ ahoɔden a afei yɛtumi apie na de nyame pɛ sɛ yɛyɛ no yɛtumi ayɛ ahyɛ ne deɛ anuonyam. So it is now time, brothers and sisters, to consciously, intentionally and strategically unleash the vast potential currently held within the church to descend on the world and transform it with the values and principles of the kingdom of God. It is now time, brothers and sisters, to consciously, intentionally and strategically unleash the vast potential currently held within the church to descend on the world and transform it with the values and principles of the kingdom of God. And to bring us here, we are going out consciously. You need the hope. Consciously, you need the hope. And then intentionally, so you shudder. Nafe yadinema egugu kwam strategically ehwe se betumi apie eniti no sabre a ye pie no ye mpie keke ye pese ye pie no ye hyeda ye nida ho na ye to ye boase de niema bi tutu ye ede na ye de to a ebetumi aboa me yetumi apie ye ede na ye ebetumi aboa me apie ye. That is what we are doing, and that is the background. This is giving us the background of the theme 2024.
ɛno na ɛboa yɛ ama yɛn ho nti yɛade a yɛyɛ nyinaa no bɔ sɛ yɛpɛ sɛ yɛpie yɛdwendwen saa kasa unleash no ho no na yɛpɛ twi kasa yɛde bɛka no twi kasa a nnipa bebree ɛde maa yɛn ɛne sɛ gyae gum sɛ yɛgya yɛ gum na saa kasa no na ne ka no yɛyɛ den saa sɛ yɛbaeɛ sɛ yɛgyae asafo no agu mu a yɛgyae agu mu sɛ yɛnkɔyɛ deɛn na ano ɔden ma yɛn nti na yɛntumi nyi so na yɛde pie wɔ nam yɛ so ɛde baeɛ gye di sɛ ɛno yɛ nanso yɛn mu bi yɛfiri asɛ sɛ yɛka ho asɛm na yɛn ho sɛ gyae gum no so ɛyɛ yɛpie nanso yɛgyae yɛn ho agum ka amen edwom a yɛgyae wɔ agum school a yɛgyae wɔ agum ka amen baabi a wosua adwuma a yɛgyae wɔ agum ɛno nti no nea yɛyɛ ne sɛ baabi a yɛwɔ biara ne yɛpɛ sɛ woyɛ biribi ɛde hyɛ nyame anuonyam nti yɛpie ɛwɔ nam yɛ so na nyame afa yɛn so ahyɛ ne din kronkron anuonyam na yɛgye di sɛ saa kwan wei so ɛna nyame bɛfa so ama yɛn dodoɔ a yɛwɔ no ɛho aba mfasoɔ ama ɔsoro ahemman mu church of pentecost yɛdɔɔso yɛn wɔ ha koraa no asɔre bi nya ne saa yɛn nipa yɛdɔɔso paa na ɛberɛ a yɛhyehyɛ yɛn ho no nyame de ɔdom ahoroɔ adom yɛn nyame de nneɛma bebree wurawura yɛn na saa nneɛma no a nyame de awurawura yɛn no nnipa bebree wɔ hɔ a yɛde tete faako yɛmfa nyɛ hwee na saa nneɛma a nyame de awura yɛn no ɛne yɛpɛ sɛ yɛde pie so there is a massive potential in us massive potential mekae mfie bebree atwam na yɛ local bi a yɛwɔ sister bi ne yɛma no mprikyi da ɛna da kɔ yɛfrɛ no ma no bɛprikyi yɛ ɔprikyi kama paa yɛnyɛ sɛ wayɛ adeɛ na ne comment ɔyɛ ne na anika ɔsɛ hwɛ moka sɛ yɛte hɔ no hwee ne yɛ mu anaa moka sɛ yɛte hɔ no hwee ne yɛ mu anaa enti members na ɛwɔ hɔ no hwee wɔ wɔn mu there is something in them nanso ade na ɛwɔ wɔn mu no yɛde te asɔre dɛm ɛno na yɛka sɛ yɛpɛ sɛ yɛpie ɛwɔ nam yɛ so ma saa nneɛma no a ɛwɔ yɛn mu no a yɛnya hwee ɛmfa nyɛ no yɛmfa nkɔyɛ adwuma wɔ abɔnten patɔ ɔte deɛ yɛka yɛ ase enti asafo biara no biribi wɔ ne mu nyame de ɔdom adom yɛn nyinaa na saa hwee na ɛwɔ yɛn mu no ɛno ɛna yɛpɛ sɛ yɛde pie yɛasɛm ne sɛ wopɛ sɛ ɔtie asɛm ne tentim ne ne tietia nyinaa no nti na yɛpɛ sɛ yɛkanya members ma yɛn nyinaa timi pie nti kwan a yɛfa so deɛ di kan no ɛde aboa yɛn ho no sɛ we want to help our members to appreciate who they are as the people of God. Yɛpɛ sɛ yɛboa members no na wohu nipa ko a ɔyɛ sɛ ɔyɛ onyankopɔn nipa sɛ yɛyɛ nyankopɔn nkurɔfoɔ a yɛka sɛ nyame nkurɔfoɔ a yɛnyɛ nipa ketewa ɛno nti no yɛte nyame nkurɔfoɔ yɛ a yɛyɛ n'ase a na yɛhu nneɛma ahorow ɛwɔ mu a ɛbɛma yɛtumi atu anammɔn. So we want to help ourselves to appreciate who we are, or the members know who they are as a people of God. Number 2, to also to appreciate the power and resources they are endowed with. Afei so yɛpɛ sɛ Kenya yɛn nyinaa ɛho na yɛhu tumi ɛne nneɛma ahorow a nyame de awura yɛn mu. Enti nyame de nneɛma bi awura yɛn mu ɛno na meka no hwee wɔ yɛn mu. Obi bɛtumi ayɛ biribi ebi obi deɛ ne sɛ ɔbɛprapra asɔre dɛm obi so ha wo Kenya na ɛba hospital nsra ɔbɛbɔ mmɔden papapapapapa ɛba sɛ ɛwɔ so ɔkɔ prison ɛkɔ Kenya me asɛm a ɔbɛbɔ mmɔden enti obi ahwee no ɛwɔ biribi a ɛyɛ enti there is something in each of us na saa adeɛ a nyame de aduadua mu no some are natural ebinom yɛ natural biribi a wɔde wo yɛn a Honhom Kronkron ba mu a ɔfa so de hyɛ ne deɛ anuonyam ɛna ebi so hɔ a yɛbɛn nyame nkyɛn no Honhom Kronkron de wura yɛn a ɛwɔ sɛ ɛtumi yɛ nyame adwuma hyɛ nyame anuonyam nanso yɛde ne nyinaa te faako na ne yɛpɛ sɛ yɛka ne sɛ nyame botae ne sɛ yɛbɛpie akɔfa ewiase ɛno nti no ɛberɛ a yɛpie no ɛwɔ sɛ yɛma saa nneɛma no ɛyɛ adwuma na deɛ ɛtwa toɔ number 3 their mandate in the world. We need to help our members to recognize their mandate or our mandate in the world. Adwuma bɛn ɛna nyame de ahyɛ yɛn nsa ɛwɔ wiase yi nti saa nneɛma yi no yɛboa yɛn ho yɛboa members no nyinaa ne yɛn ho nti deɛ di kan sɛ yɛbɛhu yɛn ho sɛ yɛyɛ nyankopɔn nkurɔfoɔ yɛtɔ so mmienu yɛbɛhu tumi a nyame de ama yɛn ɛne nneɛma ahorow a nyame de awura yɛn mu
na afei botae ne ade a nyame de asi ani so a ɔpɛ sɛ yɛyɛ ɛwɔ yɛn wiase. Ade a nyame pɛ sɛ yɛyɛ ɛwɔ yɛn wiase. Nti ɛno nso so yɛ biribi a ehia vision mu no yɛpɛ sɛ saa nneɛma yɛhu na yɛtim to ho anammɔn ɛhyɛ nyame anuonyam. Te sɛ ne yɛaka no, vision no yɛ a people of God unleashed to transform their world. Nti we are talking about people of God full of resources and potential who are going out, and that is the command of God. We should go into the whole world, going out to possess their world. Nti saa nneɛma pa a nyame de awura yɛn mu no, ɛno na yɛpie ɛwɔ nam yɛ so na yɛde kɔyɛ adwuma na nyame afa yɛ so atwe akra ɛde ahyɛ nyame anuonyam. Ka amen. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ onyame bɛboa yɛn na yɛbɛtumi atu ɛho anammɔn. Nti sɛdeɛ yɛaka no, saa botae yi ɛyɛ mfie nnum botae vision 2028 no, emu nea edi kan ɛne the theme 2024 a yɛka ho asɛm no. And in the team 2024, the team 2024, which is a people of God unleashed to transform their world, is serving as the foundation for mobilizing and unleashing the whole church for the transformation of their world, while we await for the blessed hope, the appearance of the glory of our great God and Savior Jesus Christ. And it said, botae a yɛde kan de asi ani so no, nea ɛwɔ mu ne sɛ ɛyɛ fapem. So it is a foundation. Ayɛ fapem a yɛfa so de aboaboa yɛn ho ano na afei yɛbɛtumi akɔ. Nti saa botae no ayɛ fapem a yɛhwɛ kɔ ɛbɛfa so de aboaboa yɛn ho ano na afei yɛbɛtumi apie ɛwɔ nam yɛ so na yɛakɔyɛ de nyame ɛpɛ sɛ yɛyɛ berɛ a yɛtwɛn sɛ yɛagye nkwa Yesu Kristo ɛbɛba ɛwɔ n'anuonyam mu. Nti onya maa yɛn no ɛyɛ adwuma kɛseɛ wɔ hɔ a ɛwɔ sɛ yɛyɛ. This thing is a call to help every member to see himself or herself as a channel through which God's grace will flow in blessing to humanity. Nti botae no ɛyɛ ɛkwan bi a nyame abie de ama yɛn a yɛpɛ sɛ yɛhu sɛ ɛyɛ kwan a nyame fa so sɛdeɛ nyame nhyira nyame pɛ sɛ ne nhyira kɔ abɔnten no. Yɛn nyinaa yɛabɛyɛ drobɛn. We have become a channel. Yɛabɛyɛ pipe. Yɛabɛyɛ biribi a nyame ɛfam ama ne nhyira a ɔpɛ sɛ ɔde ma wiase no ɛbɛtumi afa yɛn mu akɔ. Nti ɛwɔ sɛ saa adwene member biara nya. Nti baabi a mewɔ biara no ɛwɔ sɛ mu sɛ nyame de biribi awura me mu. Nyame dum bi ɛwɔ me mu. Nti nyame hwɛ sɛ me deɛ nyame pɛ sɛ ɔde ma wiase nyinaa no, me na nyame ɛbɛfam so sɛ drobɛn ama nea ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɛtumi aba mu. Deɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ no ɛtumi aba mu. Ɛno nti no obi sɛ nyame ano ne ma no, nti mankasa a nyame ntumi nkasa. Nyame nsa ɛyɛ me nsa, mampagya me nsa a nyame ntumi mpagya ne nsa. Nyame nan ɛne me nan, mantu me nan a nyame ntu ne nan. Ɛno nti no sɛ me nan yɛ nyame nan, me nsa yɛ nyame nsa, m'ani yɛ nyame ani ɛne deɛ ka ho a na kyerɛ sɛ me bi tu anammɔn a ɛte sɛ nyame ɛtu anammɔn. Nti I become God's channel. Ɛkwan a nyame ɛfa so ama ne nhyira ne n'anuonyam adadi ɛwɔ wiase ama ewiase ɛhu. Wei yɛ very very important. Ɛwɔ sɛ member biara ɛhu titiri yɛn akanifo yi etwa sɛ yɛhu nneɛma member biara nso te aseɛ that the Christian is God's hope for the manifestation of his glory on earth. Nti okristoni ne nyame n'ani da soɔ a nyame betumi afa so ama n'anuonyam aba wiase. Nti sɛ me ɛna nyame ani da me so sɛ ɔbɛma n'anuonyam aba wiase deɛ a ɛna na ɛwɔ sɛ metumi gyina yie. Pakyɛ wote deɛ yɛka ase ɛwɔ sɛ metumi gyina yie na memma me ho kwan na saa nyame anuonyam a ɔpɛ sɛ epie no memma me ho kwan. Nti ɛmfa ne sɛ nyame ɛde ne nsa aka me mede mo ama nyame a na da ko bi a mekɔ baabi mahu sɛ obi yare mebɔ mpaeɛ nipa mu nipa no asɔre bo sɛ yee asɛm bɛ na asi nipa hu nyame anuonyam bi. So there is something in us that we should allow to come out. Na yɛma kwan bɛɛba a ɛma nyame anuonyam pie. Anwummerɛ mebɔ mpaeɛ sɛ yɛyɛ akanifo no nyame nhyɛ aseɛ wɔ yɛn mu. Hallelujah. Na ɛberɛ a nyame ɛfa yɛn so ɛne members nyinaa kasa ma ɔma te aseɛ no yɛn nyinaa yɛatumi atu saa anammɔn no yie ahyɛ nyame anuonyam. Furthermore, it is the desire of this team that the church will see itself as a people
of God, a peculiar people, holy nation, a people amongst the people with a mandate to influence their sphere. Nti botan no so ɛsan ahwɛ sɛ yɛbɛhu sɛ ɛyɛ nipa a ɛyɛ nyame nkurɔfoɔ soronko, nyame ɔman kronkron, nipa a yɛwɔ nipa mu na nyame fa yɛn so ama ne botae atumi ada adi na ɛbɛfa ewiase nyinaa ɛne baabia ka amen. Nti botae kɛseɛ baako a ne so wɔ mu no. Finally, a people of God unleashed into the world is a call for the church to be intentional in sending out our members to every sphere of society to transform it. You repeat it way, baby. Until you person yeka edeka ofa etoso mienu a yeka ho asem no. Ene se e wo se ye nyina ye hu se nyame hwe kwan se ye betumi ahyeda na ye bepie. Na ye pie a nyame afa yen so e de nsakraye ana nsakraye e de aba yen wiase. Topics to be treated under Team 2024. Inti topics ben enema ben ye beka ho asem. Ha no metum reka nyame aduma apostolization February ending ekono ye be picking baako ne aka ho asem. The dikan the characteristics of the church unleashed. Asori a apie no sen na ete. Ye ka se we asori a apie a ede ani hu wo ho a ebedi adanse se asori a apie sen na ete. And also ye assemble beka ho asem. They do obio the church as the people of God and they are can be e ka se asori ye nyame nkrofo a ase ne sen ede ne pese ye kire. And also your topic beka ho asem. A people living by the principles, values, and lifestyle of the kingdom of God. Enipa or de osura himemu ene ye ne nhyehyeye ene emu abrabo etnase ana editu anamo. Enitini say ye pese ye de osura himemu enhyehyeye ne ye ene mu abrabo ekosesa wiase a sa ade ye no sai nete. Enipa obo ne bra sa no sai na ote. E wo say e hya se free ho. Eno so ka topics e be ka ho asem. Raising godly families to impact the church and state. So ye hwe se wo ye mfie no ye betumi aye abusua horo a nyame betumi afa yen so enya nsunsuaso wo asore no ene oman ni mu. Nsunsuaso wo asore no ni oman ni mu. Enti wo so wo ye mfie no e wo se ye ba abrabo bi a ebeboa na ye ma no nyinyini no ana ye so ye frifie no na ye nya nsunsuaso wo ye fie asore ene abonten so ana oman ni mu. Nti eno so ebribia ye hwe se ye beka ho asem. And then raising Christ-like believers to transform their spheres. Raising Christ-like believers to transform their spheres. So ye peja ana ye nya akisofo a wonsu etese Yesu. Agidifo a wonsu etese Yesu a nyame befa won so den sakraye ebeba won potem ana so de ye kan won wiase. They do obio no unleashing holistic witness through the local church to impact society. Unleashing holistic witness through the local church to impact society. A holistic ministry and ya asam nko asam no ene ne ye. Enti ye hwe se ye free local assembly no no asam no aye ka ene ne ya etachira etai asampa na chi no ye hwe se betumi e de saade na pie na nyame afaso enya nsunsuaso ewo yempotem ana emia horo a yewo de beka ho asem bio flourishing life through personal devotions. Flourishing life through personal devotion. Say ya personal devotion no eboa ye ma ya brabo betimi asesa na aye abraba eye nika abraba eso abapapa. Enti kwan be na efa so a ye morning devotion betimi ama ya brabo abeye abraba eso aba. And you see a butaba point become one cent. Butaye cattle sacrificial giving and tithing. Sacrificial giving and tithing. Say ye free munina amma na fe yen tithes so no ye bo a modern ewo ho. It is sa and ye may no and ye near my bed and watch it and one sem and a becca wo ye apostolization no ye befa 2 topics a day 4 days. Inti that could be a befa me no ti bomodin so betima bantem. Now both first and second topic, what me enya ho emphasis ka ame kesepa. Until we trying to conclude our forward march into the world
should generate holy fear in the gaze of Hades, as Israel's advancement frightened the Moabites to the point that they exclaimed, "This horde is going to lick up everything around us as an ox licks up the grass of the field." Yehwɛ sɛ ebra de sadi ɛyɛ adwuma no enipa atwa ho ahyia nyinaa no ebehu enipakuo bi a wɔde ahoɔden kɛseɛ apie. Enti meme yɛ me deɛ wɔ ha, we yɛ ne deɛ wɔ ha, we yɛ ne deɛ wɔ ha, we yɛ te Ghana, obi te America, obi te Nigeria, obi te Togo, obi te me de wode na aka ho, obi te nkran ha, obi te me de ukrom aka ho. Na yɛbɛhu sɛ Church of Pentecost wɔ baabia yɛpie na yɛkɔ a ewiase bɛyɛ manya. Wɔn bɛhu nkurɔfoɔ bi a apie ɛwɔ nam yɛ so a saa nkurɔfoɔ no ba a wɔreba no ayɛ te sɛ nipa a ɔba bɛtafe yɛn, obɛdi esu nkunim ɔbɛfa yɛakɔ. And that is the concept. Nti sɛ obiara apie na nea ɛyɛ yɛn nyinaa ne yɛyɛ a wɔ m'adwuma mu mapie meyɛ adwuma mehwɛ sɛ ɔsoro ahemmaa mu nhyehyɛeɛ ne neyɛ nam de yɛ adwuma baabia woyɛ ne deɛ saa afei nipa atwa ho ahyia no ɛbɛhu sɛ biribi kɔ so. People must experience us. People must know that something is happening. Biribi wɔ hɔ a ɛkɔ so na ade a ɛkɔ so no ɛwɔ sɛ yɛn nyinaa yɛtumi de yɛn ho hyɛm. Ɛno ne ade a saa vision yi anaasɛ team yi for 2024 no ɛhwehwɛ sɛ ɛbɛyɛ. Ɛno nti yɛbɔ nyame mpaeɛ sɛ nyame ɛbɛboa yɛn na ɔbɛka yɛn ho. Apam foforɔ mu no yɛkɔ a Acts 17:6 ɔsɛ the people who turn the world upside down. Nipa ne hu sɛnea asomafo no aba no ɔyɛ adwuma ɔsɛ saa nipa nyinaa na ɔdane wiase butu. Na yɛdeɛ yɛnka sɛ ewiase ɛdane abutu nko, na mmom yɛyɛ nipa nyame fa yɛ so ama wiase atene agyina hɔ yie. Ka ame kɛse paa. Enti wɔnhu yɛ sɛ nipa bi a yɛreba kɛkɛ, na mmom nipa a yɛaba nyame ɛfa yɛ so de nsakraeɛ ɛma wiase ma ewiase porɔyɛ ne nneɛma a ɛnyɛ no nyame afa yɛn so atenetene na nyame ɛde agyina hɔ yie. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ onyame bɛka yɛn ho, onyame bɛdom yɛn titiri yɛyɛ akanifei no, nyame dom kɛseɛ bi yɛmfiri soro mɛgu yɛn so. Hallelujah. Na nyame nsiesie yɛn saa nteaseɛ yi a ɛwɔ saa theme no 2024 no nyame ni kamfa nwura yɛn na yɛmfiri asɛ sɛ yɛyɛde yɛ adwuma na afei yɛde wura members mu. Ɛni te sɛ asɔre ne nyinaa no yɛn nyinaa te saa de ase na mehu sɛ baabi a mewɔ biara yɛ me mission field. Baabi a megyina biara no is my own personal mission field. Aha me wei no ɛhɔ ne baabi a nyame de ama me a nyame pɛ sɛ ɔfa me so ɛyɛ doro bɛn ne n'anu onyam da adi na nyame kɛseɛ pie na me yɛ me deɛ wɔ hɔ, woyɛ ne deɛ wɔ hɔ, woyɛ ne deɛ wɔ hɔ, woyɛ ne deɛ wɔ hɔ. Wɔasɔre dɛm ne yɛbɛtumi ayɛ so yɛyɛ a nyame anu onyam bɛpie, nyame kɛseɛ bɛba, nyame tumi bɛsane aba asase yi so. Anwummerɛ nyame ɔnka yɛn ho, anwummerɛ nyame ɔnom yɛn. Ɔma saa nsɛm yi a yɛate a afei botaeɛ a yɛde si ani so no, botaeɛ a adwene a ɛta akyire no yɛte ase no nyame nom yɛn na yɛtumi atu anamɔ atwa sɛ yɛtu na nkenyan bi a ɛtwa sɛ yɛde ma asɔre no ɛne members nyinaa no so no yɛtumi ayɛ ne saa na yɛyɛ ne saa asɔre bɛfa ne ntoma pa afira nyame anu onyam bɛda adi yɛmmaeɛ a yɛwom ɛne mpɔtam a yɛwom adwuma a yɛwom baabi a yɛwɔ no ɛnneɛma bɛfiri asɛ sɛ ɛsesa because we are going to turn our world right side up. Yɛbɛsesa yɛn wiase ketewa no a yɛwɔ no yɛbɛsesa ɛma nneɛma gyina hɔ na nyame anu onyam ada adi. Nyame nka ho na ɔnom yɛn ɛwɔ Yesu Kristo din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ ka amen. Enti yɛnnua yamoa ɔbɛba bɛdi anim ɛma yɛabɔ mpaeɛ kakra. Sabon send you shaggy na ahobrasimo yansori jen nanso na edikan yeshira apostle ma yeshira no yamfa ba konka ho anya miensa ekoso of ma me ho amen na gira onanso a yebebo mpae yati bebre na bra me gusu tie no na prayer topics no eye bebre ewo matwe mu me nya be se mako 24 but ye mmoni nyina
yɛbɛbɔ nso ɛbɛka abobɔboa ano na yɛabɔ. Hallelujah. Amen. Yɛfi ase pagya nsa kɔ soro bere a yɛto saa nnwumi. Abide on his honor until abide on his control. Oh, abide on his I
Papa Kasalama yeti ase say ye no, we are consciously, intentionally, strategically hono so mepa ye de ni da ho ya shada na makwa horo so bebrebe wo pie ye akọ we are say ye de ko sachira we are say okrofore wo wada anabubu ye wa fe esorigire atafu afafa wo erale yame okrofore wo wada ye wa fe esorigire atafu afafa wo erale yame kurado ohire yame kurado ohire okurafori wo wada ye wafa esoji wata adafuru kwesen edu ena wo fa kuroma na hunu sen no kure ni yengu baby a yenkọ hwe wonam kuroma wo hu kwesiada so beka so koma me na so a yesan ase kuromu ni nyina atifie kuromu nyina nkọ baby a wodi akoni abasa yende wamma ye enida ho Oh, yes. wasada asoma yen Yes. na wamma yakọ ahoro ye de beko adofo ye kwa ne sen so wo yema hyehye wa wontime nkọ nkurafo re wo wada arabu ye wafe esiri ata wafa wo no wote adwuma mo wo no wote yefie yefi pamfo wo ye wiase Jesus. wama ye nida ho wasada asoma ye sana ye kon ye environment e siniti ase enom ejego mo wure mfisa wa hyehye ye no wama ye ho kwan sa ye nkọ Yanko. pejam se me ne kọ so Jesus. ya me krado ohire ya me krado ya me krado ohire
dua no ewurade ma yɛ hɔde a yɛbɛtumi de asɛkyɛ yɛmmɔ mpaeɛ kabo sandara babalababɔre asɛ ɔpawa jesus ɛhyerɛ mɔ na bibia wode yɛdua onyankopɔn de ɔdom yɛn sɛ yɛkɔsakyerɛ yɛ wiase wayɛ yɛn ne deɛ prɛko pɛ ɔde tumi no ama yɛ ɔde wahoɔden ade ama yɛ na wakyerɛ ne yɛn nkɔyɛ wɔ wiase yɛyɛ ɔdoro bi a ɔfa yɛn so agye wiase yɛne wiase ani da soɔ anyebere yɛkɔ ne sɛn yɛyɛ akandifoɔ yɛkɔ ne sɛn anyebere na hoɔden ɛyɛ yɛ ma anyebere na ngosa ɛyɛ yɛ ma sɛ yɛn ɛna wiase hwɛ yɛn na wahyɛ onyankopɔn no onyam ne a ɛne ne yɛ wasɛm pagya wo nsa awurade ahoɔden ɛndwere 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 siase bɔ mpaeɛ ahoɔden no bra
Mama international pabum. I am a soldier in the army of the Lord. I am a soldier in the I am a soldier in the army of the Lord. I am a soldier in the army. If a soldier fall down in the army of the Lord, he will rise again. If a soldier fall down in the army of the Lord, he will rise again. Now, yet to be in 2023, no? And you know what I say? We are God's entire militia. Nyamia srafo awesese ebrewie ibremo na waseye anse yebosese yewiase enti wo hwiase a wase asore mo Yesu dem ene ma bia ya kweside bia no wo Yesu wo Yesu dem ene ma bia ede wasebe mo wo Yesu wo Yesu dem ya dia hoden esoronko ekwaye ya dia hokeke esoronko ekwaye if a soldier fall down in the army of the Lord.
wonko ane yɛ nida so wonko ane yɛ ahoɔden yɛbɛsi bubu a wona ɔhyɛ yɛn den yɛni totɔ yɛn nsɛm a wona ɔyɛ nida so kɛse ɛdɛma yɛbɔ mpa wɔ yesu den mu anyebere yɛde ho ɛhyɛ wo nsa fi w'asɔfoɔ so asɔmpanimfoɔ so asɔfoma ne mmarima so yɛde ho hyɛ wo nsa owura sa dom yɛ bio owura sa hyehyɛ yɛ bio ama ɔsoma a wode asoma yɛ ama pia wapia yɛ nam yɛ sonko a yɛde kɔ yɛtumi ayɛ deɛ wahyɛ yɛ ɛwɔ yɛ awurade yesu kristo den mu yɛsaa de ɔsomafo hyɛ wo nsa kɔ so ho gu ne mɔ honhom fa honam fam ogyina a wɔtumi akɔ nenam ahyɛ wo de nkɔkɔ anuonyam ɔyɛ awurade yesu kristo den mu na ɛnka me kɛse paa Asafo nyame nhyira wo. Amen. Yɛbɛsɛ ma Priscilla wasan aba na wasan de aba bɛfa team songs no bio English and Tree. Very brief. Team songs no. 1-1. English no. Yɛfrɛ baako na Tree is yɛfrɛ baako. Praise the Lord. If I try home brasie mu a ye nyina ye hunu to ne de ye sɔre na ye de nsenku no aka ho abo. We are picking the theme song, unleashing the whole church into the world to transform it. Unleashing the whole church into the world to transform it. To preach the glorious word. Be zealous in all good works. Save all the wounded, those living in darkness, and bring them into the light. Save all the wounded, those living in darkness, and bring them into the light. Fear not. Tell your brother, fear not. Oh, tell another one, fear not. The strength of the Lord will prevail. So arise, he will be with us till we win. In the whole church into the world to transform it. Unleashing the whole church, unleashing the whole church into the world to transform it. To preach the glorious word, to preach the glorious word. Be zealous in all good works. Save all the wounded, those living in darkness, and bring them into the light. Those living in darkness, and bring them into the light. Bring them into the light. The strength of the Lord will prevail. So He will be with us. Unleashing the whole church. Unleashing the whole church into the world to transform. Unleashing the whole church. Unleashing the whole church into the world to transform. To preach the glorious word. To preach the glorious word. Be zealous in all good works. Be zealous in all good works. Save all the wounded. Save all the those living in darkness. Bring them into the light. Bring them into the light. Save all the wounded. Those living in darkness. And bring them into the light. The strength of the Lord will prevail. So He will be with us. Asafo no nari pray. Let's go. Asafo ni pray. Yari posa chire yasinina. Asafo ni pray. Asafo ni pray. Yari posa chire yasinina. Akoka asempano. Akoka asempano. Abonyuma pawobode. Abonyuma pawobode. Aje wana wayira. Aje wana wotisumu.
behind no more. They wanna behind no more. I don't wanna wire. I don't wanna want to soon. They wanna behind no more. It's it is sorry. Obedience, Jamaica, Kikuki, and sorrow. It is sorry. Obedience, Jamaica, Kikuki. Asafonu repwe. Asafonu repwe. Yeri posta chira we are singing. Asafonu repwe. Asafonu repwe. Yeri posta chira we are singing. Akoka asempano. Akoka asempano. Abonyuma pa omode. Abonyuma pa omode. Aje wana waira. Aje wana waira. Wati sumo. Wati sumo. They want behind me. No more. Aje wana waira. Aje wana waira. Wati sumo. Wati sumo. They wanna behind me. Jobi ani blaka se. Esuro. Eradia wodi bebe. Eti sorry. Sorry. Obedi ejaba. Get a partner. Get a partner. Esuro. Eradia wodi bebe. Eti sorry. Obedi ejaba. Oh, saka chenu bio. Esuro. Eradia wodi bebe. Eti sorry. Obedi ejaba. Fear not, fear not. The strength of the Lord will prevail. So arise, so arise. We will be with us, so we will. Oh, Obama Bomuye pa. Neka a me kese pa. Me gidi se wutie we ya na fe enwom no ntiase abam. Nti egidi se nyame beboa yen. Or the CDs no it's pen drives, is that right? CDs can MP3 compact disc ne ade nti aba sense team song number out. I know you're in charge of music. Pen drive is 50 Ghana cedis only. Only. Enyum bebre. Enyum dodo ewo pen drive ne so no. Enru nia ewo ebro nia ewo MP3 ne so. Ena nia ewo MP3 ne so so ebro nia ewo CD ne so. Enti pen drive ne 50 cedis only. MP3 is 20 cedis only. And the CD is 20 cedis only. Amen. Bonsem. Nti oyiro ho pebia. Ebia so lyrics na ehon nsem no ewom. Nti wo hwe no na utie no na usua enwom ni nyina ato. Amen. Enema bi ho a ya na ye ba end of year meeting na presbytery nyina na ye ba. Na memeya kire enema kakra bi a afi nyame aboa ya ma yatumi a yetitru projects a ya dedicate na fe yebesen ahwe enema kakra aka ewe enimu a yehwe sa afi a yewre betu ho anamo nti obedi kan ya ma yahwe dedicated buildings na fe ye area officer ye renovation ye nyanwie yebehu ne new look no senia etintimpa cho mo betumi a play
assembly adwembu and the first building I had dedication. One day no. Now we yeah, still Adwembu district. We see a victory assembly Israel. We then answer December 31st December, and it to share Mensa. We a victory assembly Israel district. That be where Emmanuel Assembly a war Dakuma Nyamiche. So betima question ka Dakuma Nyamiche de mu yi em say labeling no ekofa Israel but no no Dakuma Nyamiche. Nti area office wa wo ba ho ache no adwuma ayeye no this is how the new look is yenya nwie akakakra adwuma kakra wo ho a yeguso ayeye a nyame ya adwuma ebewie na bibia ye kama yenka amen. Nti na yepese eyempanifo yi ne yehu niema ekoso esan say wuntimi nchiri nko ba bia na eye ni say at a glance you can see so many things. Afi projects are afi so ye boai ye ho adwuma kakra yenya nwie yeguso kakra kakra ebi wo ho a ye rufu yi ebi wo ho a blocks nti ebi wo ho a ye show say the net dada ene sene sesei ewo ete nti say the net na wo ho no sesei say the ete ena ye hu yi no. Ni na akoso afi mu betimi akọ wanimu bio yeah we ni boy man Liberty Assembly yeah eno ma nya ne previous na ye almost skeleton wo ho esoro nyina kwan de dada ho yeah say ne net na ba bia nyame adom adu eni ena no so no ye hu no. Okay, where Grace Temple, baby, 3 English assemblies. I can't boom. Kwashiman, Abeka, and then Nyameche English assemblies. I can't boom. They say one started, one sorry. Yeah, I say Nyame aduma fi no. You better on sofu, never a PRWC. And ya ire ho ama where ase, and I yet me see what I say. Frasea, Asia, ewo ase ho. Nti eno na yehu sade emuti no em say there are other portions are on fan kire yen mete say 31st watch night they were about 300 and about 310 31st watch night, but on register they are about 600 on register only about 600 nti ye bompa say ye kona bibia go through a ebema won osofo no also started second PRWC ewo Kaneshi area ni sesofo no ba de aka no obeboa man 10 man no yetimi awie na eno so aye kama ewo Nyameche junction, is that right? Eho no ye Nyameche junction ewo krom pa eye krom nti last me kwa sorry na me ka kire me say me hwese enche mu be ye ma no ma run second service kra. Hallelujah. And he said, "Upie and a kaya, Yamebe Juma but are there other pictures? Ninasa. Okay, there are others. I'm so many. You way and Yama, Yamenam Nedum Swabwa Yenina, my feet tremono, Yenina Yatumia and Yanko. Name per se, Yenina Yatimia Bay, I do no a dosin, it can say you, since I be a debate only Omuamuye reps on the bar end of year meeting. But men some fast are quite with some casse. And then attendance no many ajipa. Oh, catch on your set, Yamisha pass away to Miaba 1221. Yamisha pa Jidi said Yamiba Boye, Emma Yakoya Nimono,
yɛbɛtumi akɔ bi de aka ho. There are few announcements yɛpɛ sɛ yɛde ka ho na yɛtumi pause anim yɛ na afei sorry, the coffee.